Yɛmamu akwa babio de ba SikamanMedia.com. Yɛn website yi botaeɛ no so. Wo ɔfa edi kan no mu no, yɛkyerɛɛ mo sɛdeɛ mobɛtumi afa so aba SikamanMedia.com website no so. Ɛno ho mfonin na ogu so a wohwɛ ɛwɔ yɛn video yi mu no. Yɛka mfitiaseɛ no ho asɛm, ɛka nsɛm ahodoɔ, apɔmuden, adwadie, amammerɛ, amanɔne ho asɛm. Ɛka agokansie deɛ no a ɛsɛ yɛyɛ. De bere a mami agokansie deɛ no so no, wobɛhu sɛ ɛbɛbie. Aha nso ɛyɛ akansie ahodoɔ ho nsɛm ɛna yɛde agu ha sei. Ɛno nso emu biara a wobɛmia so wɔ biara no, ɛbɛbie ma woatumi akenkan ɛho sɛdeɛ nneɛma se ɛrekɔ. Ɛno ho nsɛm ɛna wogu so a wohu yi. Sɛ mamia Black Stars deɛ no baako so. Ɔsɛ Ghana Black Stars ahyɛ Madagascar 3 ma ɔmo anhyɛ bi koraa. Ɛno ho nsɛm na egu ase ha sei no. Yɛsan akɔ yɛkyi. Nti wei ha nyinaa yɛ agokansie ho nsɛm. Afei, yɛbɛkɔ YouTube no so. Ɛno ɛna yɛ kɔkɔɔ na ɛwɔ ase hɔ a ɔsɛ bedi yɛkyi no. Sɛ wopɛ sɛ wohwɛ yɛn YouTube video ahodoɔ a yɛwɔ a, bere a wɔabie Sikaman Media website no, wokɔ ase hɔ pɛɛ a wobɛhu YouTube no, womia so a ɛbɛbie na ɛde woaba ha sei. Nti YouTube video, yɛwɔ YouTube Kyanɛl no ɛna ɛwɔ ha no. Aha no yɛ ɛwɔ home page no aseɛ. Aha yɛ video. Nti wokɔki videos no so no, videos ahodoɔ a ɛwɔ yɛn channel ha nyinaa no ɛbɛbie ama wo. Ma emu bi a wopɛ biara no woatumi abɔ. Womia so a ɛbɛhyɛ ase abɔ ama wo. Nti video ahodoɔ ɛwɔ ha no ɛna ɛwɔ hɔ. Yɛbɛmia video no baako so na yɛabɔ na wahu sɛdeɛ ɛsiteɛ. Yɛsɛ yɛmia Nana Kwame Ampede-ho abakɔsɛm ɔfa a ɛtɔ so 2 no so. Wahu sɛ ahyɛ aseɛ ɛrebɔ. Woba ase ase a wobɛtumi alike. Like no deɛ ɛdi kan no kyerɛ sɛ wopɛ. Afei wobɛtumi akyɛ ama afoforɔ ama wɔn nso anya bi ahwɛ. Ɛno na yɛhyɛ ɛno. Yɛsɛ ahyɛ aseɛ ɛbɔ.
Eguso bo. Ba say obehu baabi wa cho say add a comment. Add comment say no. Obetimi achiro bibi, type bibi wo ho. Ebi a video na wo hwe na ya ofe. Obetimi aka ho asem wo. Afi so wo hwe video na akosi awie ya. Obehu nema horo bi wo ho. Ase ha per se no nso no obehu bibi akaza no wo no. Obetimi amia so ma ebebie video no kese pa wo screen no so. Na wa hu ne yie. Ese san say ye de yehweso ndi yentimi ma na nyina mbɔ nkosi a ntimi twa akɔ animu na ma kyewade bi wo ho. Unsa ha no bodu ekwa wiye ho no. Ohun se no nampedu hu abakɔsɛ ɔfan tɔtoɔ miensa aba. Enti bra wo ɔfan tɔtoɔ mienu mu na no. Ɛno kwa wiye no betimi amia de tɔso miensa no so ɛbɛbɔ ɛno ama wo. Obru no bɛ say straight forward. Bra umre ho. Ɛno nso baa na sɛ ɛbɔ wie a ɔbɔ wie no na ɛde video ahodoɔ a ɛwɔ yɛn channel no so nso bɛba ma watimi anya ho kwan abɔ bi. We a mamia so no nso na egu so a ɛbɔ no. Te ha nso betimi like na wa share ama foforo. We nso mmia kɔ ana ɔbɔ akɔsi awie a obehu yɛn subscribe button no. Ɛhɔ na kaza na wɔ no. SikamanMedia TV subscribe. Sɛ wo subscribe ya color no bɛyɛ kɔkɔɔ sei. But sɛ wo tumi subscribe wie a ɛbɛdane ayɛ tuntum. Ɛho hia sɛ wo bɛ subscribe ama yɛ videos ahodoɔ no. Sɛ wo subscribe a sɛ ɛba sɛ wotumi subscribe a video foforo bi a ɛbɛyɛ a ɛbɛto YouTube yɛ channel no so wɔ biara no wo nsa bɛka no automatically. Ana yɛde to hɔ a wo nsa bɛka no amono hɔ a na wo nso anya bi ahwɛ. Nti yɛsrɛ wo manhwɛ no nko a mmom no subscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛnya bi ahwɛ abere biara. Wopɛ sɛ ɔkɔ w'akyi a ɛno nso bɛmia arrow no a ɛkɔ akyiri no so. Aha nso yɛ playlist. Playlist no nso ɛyɛ nsɛm ahodoɔ a yɛahyehyɛ a video ahodoɔ wɔ ase a wobɛtumi amia toɔ na abɔ deɛ ɛwɔ hɔ biara.
Saa channels ase no nso kyerɛ yɛn ankasa yɛ channel foforo bi a ɛwɔ. Ɛno yɛ Mother Tongue Media Consult. Ɛno nso wobɛtumi asubscribe. Sisi a yɛ tuntum esan sɛ yɛ subscribe dada. Sɛ unsubscribe yɛ a ɛbɛyɛ kɔkɔɔ sɛnea mɛde kan aka no. Aha nso yɛ about deɛ ɛfa yɛn YouTube channel yi ho ɛna akyerɛw ho nsɛm ɛwɔ ha no. Nti under channels ase no, wobɛtumi amia ɛno nso so. Ɛno nso bɛbie ama wahu video ahodoɔ a ɛwɔ saa YouTube channel no ɛso. Nti wokɔ hɔ a wobɛhu sɛ na Sikaman deɛ no nso, SikamanMedia TV no nso abɛhyɛ ɛno aseɛ. Wobɛtumi akliki so, ɛbɛsan de wakɔ SikamanMedia TV no ɔno mprɛko pɛ. Ɛno ho adeɛ na yɛrehwɛ wɔ ha yi. Ti YouTube videos no nso yɛ a ɛyɛ kama paa. Na yɛwɔ nneɛma pa pii ma mo. Yɛbɛsrɛ sɛ mobɛkɔ so aba YouTube ha nso. Bere a mokenkan wɔ website nankasa so wɔ no, na monhwɛ YouTube videos no nso. Bere a mohwɛ no nyinaa nso na mo subscribe ma yɛn. Na monhyɛ ama foforɔ. Ɛba saa a yɛn ani bɛsɔ na mo nso mobɛnyɛ anigye paa. Yɛda mo ase. Wei yɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu no, ha na yɛde besi. Ɛnkyɛ yɛde ɔfa a ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛbɛpee mo so. Nhyira nka mo nyinaa.